ne ni tie twom ho se be ma no baako ana ebe sire ne yire no ebe sire ne ba aware no edina ye yire opani trasidin ana oni mpanifo mienu a ne kan ho no apagya wo mu se wo mo kwa kita opani ni to na yo ku fo mpanifo enu se be mari mehwe no a obeye nipa yimu o be fa be ba aware o be kwase me so aboya nti na de no ba wo timi afa be wo se me ho yifi wo se me ho tan wo se agware babo o ka mu nsese me ba emanu a edi asem eni bisi odi mpanifo no ya bene na no kwase o mo se be tena ase no asenti a odi to mema nanim se eno kura o ba asem besere me ba aware nanso asem siye bra mo ba no me na mu hia me no me na akwanche ni dabe kon ho no me na akwanche na kam de bremo mo enti ana wo be to sa situation no nanso de ma yedie eyimu abedie se dabi mo beba na se bia mo propra ana me yire ho propra na mti hanma ya so di asem na beka etimi sramo mintimi emfa me ba emma enipa atisem kwai se nie emranche ka biara panino papas ni nyina ye nipa yi edu me bia ye hwe nipa bi ne ya de na ba fom se onse onfata na sa profu yayi ana edu bre bia wo be yishra ede ma nipa bi obroni ehwere na de abranche so kopa yire so ehwere ne yire nyina ayi nipa emu eyimu we hu ye fe we ti abam ana we ayi sei ana we mfata we kokko we tuntum ekoso so ba wo abrokyire mu edu pogo la wo broi abibufo edu bebe ni edu hotam ana na moye sei ana moye sei ana moye agwe ana moye sei ekoso bebre ebasa emanipa abambu ewo ne ba bebre ofutueni se so sabina no so wo sensuye no ewu trim na wo yetie onua ka ku se eya titi pa na wo titi amintu fo sadie de babo onua soso nkura hye no futu seba me wo ede ma oneni bedawas